Abusua Sampa eguso a ehuru so na no bi betwero to honom se ye de abonofo asem nko an ye ka yesi kukuku na nyae a keka nso so entumi njai enti nya ho asem ne ye penika na emom no enkofo bia ye wo ho se se de tie bia no omo be ha nkofo bi nso adwene ye mfa bulu ni nyina hye wonom nsa enti se ba se omo be kansem bia enim atro bia na se bibia etisa na wose yesusu yi ano esan se asante ya yesusu ye kopie mo bono a yesusu ye nkonwa bi wo bono enti no ye nhwe ema muntumfuturu ana se muntete wo mo e wo bono ho saa na bono bloggers fo nso so mo so transe a wo mo so ka asante ase enti no titi kan se ye ni atem na nso ye tan hu se munkofuo bi di atem kan sema a enim ni ade nyina enti nye bia se na Dormaahene Ghanaian Asante as mo desi wo horo no a yinsu be gya se de anu yie eba na obi ote wonom na esi yi no wan kase mo yi bone enti obekasa se kima yinsu ba be yi ano enti na de ene mo ma de ni gya ya yesu be gya ka na Dormaahene mo ka mo ken na no sa be kan biem odi abewom obi aso mo ni din achiamet ne ba bi no so de be wo mu na ote wonom no asemba no be kan bi ne yesu be kan bia mo se mo nti ase yankwai ni nko tinsema na anu ada bra House of Chiefs no mu hia na no bedwako ni hia ye no ensem odi to dwa no yenko tie bia ba ye betie esi ye ba sisi ya yewra ade ndi owie masem na mema wakwa aba eye Sampa yewra nkonya akase a ewo bono manim ngasei ana Ghana baako eye Sampa yewra Sampa ye nyina ye nim enema asisi Sampa minsura ebesi nne nipa beye aduonu se nipa bedi akonwante na hwere bankwa ba prade minima no ba bobbe ba social media so bebre yewra enkyere note asantefo ba konwa kase so otumfo osetutu atoso mienu oka bibi ewo Manhyia nso abaye na wotwe mienu ni yewra asem na oka ye no yewra mammo akira Ghana fo bente ase yewra oka ya se Sampa akonwa baayede babua wo mra kwanso amane kwanso abede ama bi a ono ne di na obo ya na chese obo me amadamfo tole samba jafla se ono ne di sa akonwa no yewra sa asem ya opanyin kase okaye no nokrani ya na emu bi oye ya se hene kase oka bi sa na ebo akire na yewra onye nokre na nya ho kwame na ne nananum ahia na me ka kire Ghana fo a otumfo se tutu a otoso mienu asante hene prekope no na sem o kan se court abua sa asem no a ekire nipa kra odi Sampa hene no enye nokre na nokre ni nie minim de yewura meduru ba bi na okasa e besre ne lawyer fo no se aya banene nkasa kakra banene nkasa na oka bibia enye na atisa abonofo ye mu binim ye wo ha ne ye kutupa se amamre bi a ono na yo ye sikwane yewura se ansa na jinaye bi besi ne Manhyia no yewura na asem no nipa baako ode abeto ha nipa na ode beto ha no eye nipa a oni otumfo enam no sama tole samba jafla ode beto ha se krom ha se fia ono ka ho ma abusua kro ba ya miensa no be di Sampa akonwa na mbom ne pen so se odi yewura nkanya enu ni asam ne ko Manhyia fikasiem nipa miensa na ono ode na sem ko ye no ba ko yi ba ko afrim se ba ko eya sa moduafo benibi na de kra de ne yewura o kasa na o kan se sa modua no amoni di ne de but by influence no hu se me o pese o kan no
bɛyɛ France bɛfiri France na yɛwura ɔsɛe tutu onim sɛ sampafoɔ France nyɛ wɔn bɛfiri baayɛ bɛnkyi saa na ɛteɛ ti bɛ nyinaa bɛyɛ Francefoɔ na baba bɛtena baabi a bɛwɔ yi nti wobɛkasa bi firi France deɛ a nɔkora ne mu ɔyɛ a na Ghanafoɔ yɛ ne Francefoɔ yi ɛnyɛ hyia ne bɛtoo yɛ a yɛn nyinaa yɛnyɛ nipa baako yɛyɛ nipa baako yɛwura ade a yɛwura ɔkaayɛ no na wohwɛ koraa na ɔde ɔbɔ politicians ho akyi ɔbɔ odini regional minister ɔbɔ odini ɔbɔ police panyini sɛ DCE ɔbɔ interior minister ɔbɔ chieftaincy minister to a larger extent abane na nne ma hyia wa mpɛ sɛ Ghana de bia hu sɛ Sampa asɛm no deɛ bɛbɔbɔ di na ɛnda bɛmmɔ bono regional house of chiefs bɛmmɔ Manhyia ɛyɛ yaa no yɛakɔfa aba aba no deɛ ne ho nnim aba no bɛdɛ ne ho aba mu sabi aba no yɛ ɔte so yi John Dramani Mahama nyame ne nka n'asɛm ma no ansa na ɔbɛtena saa akonnwa yi so yi na Sampa asɛm na ɔni hɔ na Sampa asɛm ɔni hɔ nti ɔyɛ dɛ na aba no ne ɔto hyɛ mu na yɛwura ɔka n'asɛm no ɔka biribi sɛ yɛwura tɔlɛ Samma Jafla sɛ ɔba ne kurom a ho mma ne kwane ɛno so ɛnyɛ nɔkorɛ broni bɛka sɛ yɛ palpable falsehood ɛnyɛ nɔkorɛ Justice Ankama ɛyɛ tɔlɛ Samma Jafla ɛnyɛ madamfo no ɔmfiri Sampa wɔne tim si ne kwane na mmom meka ma Ghanafoɔ ahu sɛ asɛm wei da bia nka ɛyɛ otumfoɔ ɔsɛe tutu a odi ɔtɔ so mmienu Asante hene ɔno de asɛm na ba ayɛ na bɛbɔ me ndini dɛ sɛ Dormaahene adehyɛ bɛyɛ mmiɛnsa mmea ndibi no ampɛ sɛ ndibi mɛnne wei yɛ nnua wokɔyi firi ma nyɛ wo no de asɛm na ba sɛ wokɔ kama baako kura ne wɔkɔsi a na asɛm ne da court a ɛnsɛ sɛ wode ba court wamfa mfa court a wabua fa so de polisifoɔ ahɛnsia akɔsi no ɔn sɛ wɔblame obi na mmom mpɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa hu sɛ neɛ nti a me madamfo no na ano deɛ ɔbɔ mdini na ayɛ msu ne hwenrɔ ɔbɔ mdini sɛ menka ho bi na ɔntimi ne hene na mpɛ sɛ Ghanafoɔ nyinaa na otumfoɔ bɛnte sɛ otumfoɔ ne Samma Jafla ɛnyɛ me ne me ma ne hene ɛnyɛ me ne me ma ne hene ɛyɛ Sampafoɔ no nyɛ badwene sɛ bagyina tum na 2023 mi nso a November mu ne bɛsii ne hene 2023 no na aba no bɛne nnɔɔte so ɛnyɛ nanado from 2023 no Madam for Samma Jafla ɛtimi de kyiniɛ asi ne so ɛwɔ Sampa kurom ɛtimi ayɛ ne ho sɛ hene ɛwɔ Sampa kurom ɛtimi abodwa ɛtimi ahyɛ fa ɛtimi atena hɔ sɛ ɔyɛ yie sɛ hene sɛ ɔntimi nyɛ saa adeɛ no a na hɔ no asɛm no wɔ nkyɛ sɛ nipa no a bɛwɔ hɔ no bɛngye ne ntum sɛ ɔyɛ hene sɛ bɛgye ne tum a nka saa nneɛma no nyinaa ɛtimi ayɛ dɛ ɛtimi ayɔ ɛno nti na ɛntimi nyɔ no nti mɛsrɛ ɔhenkaseɛ otumfoɔ ɔsɛe tutu a ɔtɔ so mmienu Asante hene yɛn nyinaa ahenniɛ no yɛtumi si bi wɔ yɛ kurom na apaska no kyerɛ sɛ ɔnyɛ yie na asɛm aba ho nipa no koraa wasi ne hene no o nam asɛm bi ne buaeɛ ɔntumi nkɔ no kurom wie abusua na Dormaahene ɛna otie ne nka no ɔma ne speech nyinaa wie na nam ka sɛ wa wie wɔsɛ sɛ manka Asante asɛm anka ho a bibi koraa bɛyɛ me asɛm a ɛma n'akye no ɛwɔ Asante no ɛno na ɔma no deɛ ni a yɛntie nsɛm a ɔde to dwa na yɛkaka yɛn ho a ɔkasa de kyerɛ sɛ wɔn ne ɛwɔ Sampa no emum na mpɛ Nana Samma Jafla asɔ hene a wote akonnwa so se kromafoɔ se ɔmo mpe obi a mibusa sɛ aso wɔn mo yɛ si ahene ne etu ahene fo ana obi a ofi ne baabi kodi ne nkwe
ewo doma ana abono ana se sampa na no mibusa se sa nipa betumi asihene ana asihima ana akonwasam ye Canada hyesem enye timamuni enye obi ohonom dabi etina Dormaahene te akonwa so tumi ka chese by sampafo na empena na sangmajafla entinyamo na wonye monka asem ma ho ana se bisa no a na menti ase etimi busa se na Dormaahene akonwa wote so no eye nikromafo na de ne baaya na se na busu ana sa de hye no ena de ne baaye ni bisa etoda ye moma ye nye mate se de ye ni mama mani amane no ohina wotia akonwa so se kuro bi so mo po ohini bi na so mo po ohini bi a entu sa hene ni nsi sa hene no esan se ye Canada hyesem emogem ye wo baaso adwa anasa nanom bi a wo mo ye tu ahene ne esi ahenefo enti wo mo ne wo ho tumi ni ade hibusua no ankasa ohene kona na sa akonwa de dafie nim no wo mo ne wo ho kwan se ye persuma si anasa obentin na kromafo de omusim sei obi ye kromani a wo sim sei se ono no be kire se ye fo obi mra na se mo bi ma ye hwa na ano nsemo kan ye se 2023 MPP waso no na se efiva bi ana se afi na ade na de dan ye na ye pese ye kan ye kokosi se NDC fo aban na aba na ntisa na se bibisa et self say as a sitting court high judge Bruno regional minister DCE post mpanifo mo honom de ma ye so so ye ka se aban na aba ne se clear na evidence da ho se ye se afanu mienu ye ade o mama hoyi abakro no so mentime ho ase abakro no so na se ye kohwe ye kobo search na ye tumi invade into obi privacy a e was ye kowe ni ye kowe ye tumi kofa baako no ma ya nkofa baako no e ko run fie na kade ne pempena de na hunna munye ma o yuso no mutumi kofa ye e ba abonten be kasa ye e de gu ne ho fi okuretu o yese die ne wonim die nim nyina posifo tumi twa ntro edo to na sangmaja fla so be ye ne ho be ye hinti ye jai sa modua fi se sa modua nkrofo ne ho bi ebi kwa trans social media so ka se mo be hu imanu ankama nkrofo bia munku no ya ante ho hwe ya ante bibia amfa ho kunkum nkrofo ye wa hanom na mokoye na sangmaja fla nkonwa sofuo bi mukọ shi omufie ne se wa fie nkrofo prepraye ayakayaka di atantan die ene ye wa mo de na sangmaja fla fiefo ne nkonwa sofo ne na dofo bi femu e wa hanom ya antise police ni bia kan bi de ma wo mo na sa modua no o ye special sin obi ana fi so menu nyina na te wo mo ko enti me kan anom sese na sangmaja franco fo ko bibi na mo cho mo a mo mamra ne wonum ni fi se nya sa na achia me iru akire yen die ti na mo ko no ho na sa modua no so ka ho bi no so won krofo mo di nsama na okrum wonom no wo mo so nkofo no de sa modua fie die ya nko honom emra no hwan na ono no oburu mra no so ye nyina ye hyemra na se enti da mo ye no bono honom no kire yen se mo aban na aba enka mutumi ni baako achi nya baako enka obi a ono no ya hyese mo onya yie court a hyese mo onya yie na mo ka kire baako se mutumi en guarantee the safety enti mo onya yie na obi de mutumi guarantee the safety ma yie ne court so ye ho police for ho ye hu Dormaahene so ne dom agi twi ekoyi na se enyema ba kuminu miense bia nam so ma contempt checheche ni nyina no police for atena na nanom ne mrada tena ho ahwe ne ha mo aban na aba ye kesi so pen se mo aban na aba enti da woto awoka kekane de obeka nenso so wodo a emre no ebeso na eni so enka so enti wo na wo so no lawyer for kasa na Dormaahene na wo so na lawyer for kasa no mo che ne mra no sa ade we ni na wo ya enye wo se enya ade a obaji atum da se court bi aka asem na se court ebu asem no e de ma na sangmaja fla se men shede na wompeni amra nim ni edi asem akokota hwa aka e de da atu yo se chinchina wompeni wo mo hye yempo se mo nko na mo ko gazette no hyem emre pa edi ye ne fa wo de court fa mu we still sitting na hodo ye truck rata be wompeni ama ye ko pesi notice board wa municipal ho chese aban nwume wo honum nyina Bruno regional so chi mo atena ye komponi bi ebebo honom court de nkrata bebo honom a na wo hye mo se e wo se bre na so se wo ankasa wo secretary no e de ko national ne ko gazette no
ni nyina o se hu ye court nkahwe emre bia nkahwe na yewura ne achia me nkasa onpe a lawyer for ne achia lawyer for ne achia me nkasa no ncheche ne mewe ne mi se Dormaahene hwan ne hia futuo hwan ne nim mra ni mu achechire se ne wo obi oye mra nim ni enso mra no ubuso da no bi de letter to me ba ma bu letter no so kwa yie hwe contempt ahodo a chew na no brante bi kwa sa ba se de usi bu mra no so no won san fantasy epeja dibremu duru ba bia waduri won san fata se epeja odibremu ema oduru ba bia na Dormaahene waduri da bia odi hoye na akakabensam ni ade na de ba na no de sa kire ma su na nkofo hwero no nkwa wo na de bunufo no nyina ka boma po bia me de bunu so anya wo kura da boda to onom hwen kuro ahodo sunye ne bekum nyina honom kura we yase atare ba bi we ana mama ahom so na wo ha bunufo ana wo ha bunufo kuro no so onom enti na de wo ye nyina no eye time ne beso na sangma jafra so ne contempt na say applications of file yen so court today kata for fraba say wo bo wa mo ye beta say aka na say be sie bu asem aka ko sie bia no utwum tan obeji so na obedi asem no so na be jatum so sans obiansi ko asem ma honom bra asem no ba ye for frede court wansi ho da elbedru ye kwampa court de kata to ne safro no wa ma ho etidim say we so nya dia obeba na wo bo wa mo court so beta say aka asem no ka so betran so obedi so ewo honom ye ka asem no ewo honom a eye buru regardless of chief president na oda no a what to me an shan kan asem na masumdua mama what na honom adifa bi achi ama atra so ba Manhyia atra so court ama court aka asem wi wo to wo se won sampene mi see the pain say sansem no wo sampa no wo hyehyase enti nkasa Sampa fo ne te wonom a wo mo so mo pranse bibisa enti se wo mo wo honom aban panyufo na dwumayfo mo wonom se enye omaban na abade a enye de sene fatoro mo hwe no mo nye de ewo na sangma jafra no mo hwe no mo mani atante de nya adwuma no na samodua so no mo nya ne kasa che de wo so no so de enya wo ye na wo so mutunfo na se court emrani di no mo mani ni ye nya atwem ne potwa no ya ekoso obono honom no nya atwem ne potwa e na aka mo honom na mo hwe so nka no kore no e wo honom nchi adamfo se de tie bia no amamani amane akwan so agina tum court agina tum enti mo de mo pa mo nye dembo ye bia kromafo na yesise no kromafo na sise no kromafo no wonyo mo ne besi hene etu hene de amayen enye wo mo ene betu hene esi hene de amayen na Dormaahene enye kromafo no ne bae na beta modu besi so amamani amane akwan so enna wonkonwa sofo na nanom ne mpanifo ene abusuan yi no mo do bae enti utu me kire me hyem na foforo ma Sampa fo se kromafo no se wo mo mpe no enti Sampa se kromafo so wo mo mpe wo be so de ana wo be so se kromafo no se wo mo mpe ene kada no de oye ne chama su no enye ohini su ne bae no go se ki2 so bia fa so ahye ne nkwa no it was in Q2 contempt achechew no it was in Q2 ohene a otumi de wano aka awudisem it was in Q2 ohene sansem we bi fi wano ma enso nyina wote hono shift blame eba ya hey nam da kwato obi so eba ya hey nam da kwato obi so enti mo ban ya ba mungu so onye de mo ye no ne mre se de yewra kan no ye ni nka so ADUMASA TV midin e de atesem ne kwaku brepem ebesenhia makram